Obata bia orhadwane pa e ma ne bedi eti obata de ensa de ya tia no pai obehwe de oba bedie eti enyina ewura ne ba mu ofia kwasi okogi asuo eti ne puman asia no no obata ne nim de ne ba bedie ya ne wa ha nyina ba ma ne ma ne ye ne yemu anda eti sa eti puma no na asia no no eti we so me fa nko ntombe ya oyuko ana de ayuko Antina yukufo wabadayi sa ene katre yewura se ne yebeme ene yewura be mo fia kwasi ene wacha mi fo nyina be me piao awusia ene makatra se yaba Kokofu no yamma onyine wo de yetira miensa acha freno ti kron kwagina etire no so ye pe we bi nso nje ane eno so kire se ano kire se sebio minkwa mi ntimi mfa ma adwen enye nti all the ba obi di no de ba ne nyina ya ka bo e say enya ano anase ya asem na ko ba eno so wo yoko let me pachan na yoko for mo dia you ni nyina ye yewura ofia kwasi e dia yache ebusia eno dosu papa ayo de dia so to adunko ana me so adunko no to ye fa no furu dua pa na epia wo ti wiase se wo buta ye bi so ani so so be ya na se mo bi wo ha obi betuma so asene amoa ye na se kire no no be ma ofia kwasi we bia be ana kube we akunse ayesa akure se yibia wo ha wo furu dua bi akure wo ha wo somu a na tumi furu ne ntem ntudu hu bata be ma ofia kwasi a bibia wo ye bia no be koso ama wo be pia ama na yi ne mo wu ama yewu yesa agro na odie no yewu papa because yete ya no wa me ehunu amamre ne amane ate onye ye besa ba na yasa be din komu ni nyina bi abusia na support tv dia wo dia na ade ase abadua ne be no mu die ase dade wo ne odie nye de komode no dade wo no ne odie nye de no odie nye de komode no e don ba ko didie ba ko ti ono mo de odie no wona ade nyandia e te odie no so mienu nyina mfimfini du zan tedam kwa odi ni bi ade nyandia no nti kagrama no ya fa tutu asetena ho ade anya wo dia no odi fa ade nya wo dia odi fa ya dia ba fa do oda uti won kwa na udi wa gro keke na de na de ba fa de ade no odi ne de komode no abusu aka ba ko wa ha udi ne de komode no Abrobe son papa ne bi papa fie die do bi na abrobe we die e down so asesi obi nsem na amani so ensi obi ansem na ya mano so wo chimia so ya ma abrobe so wo chimia so so kire sei no kire sei
on Henry. Abobia. So ultimate Panama from that song. Sembiani no dabi. Yana sembiani no. No song to sabro. Nye feedback krampo. I wouldn't know. And I said, Tambia no krampo. Tena penfo kasa to be say some sabro. Sana. Lema. Oyina na mama yesu ya de ya da mase ku. I say na support you. And I say ya ba me de ya ba. E shi ya ba ko Father, That's a good. apumbo for the Boko. get over yes. When you must surrender, what down with the action. Father, Yeah, me a bema, Kokofu Manhene, the chairman. And I'm the Franco. And what are the crying for? Franco, or him, addition. And I'm the chairman, and Casadawa. When you say, this is a fashion difference of fashion. Open fashion class, Father. Open so fashion, a bra. And you are open so said, Udikai. Yeah, you won't know. The Hoye, the floor, and minimum. Lunti, na sɛ bibia yɛyɛ afahyɛ bi de kan mo hu sɛ sɛnea Yesu Kristo yɛdi na afahyɛ no saa na ɛsɛ yɛn nso yɛnya obi tu saa ɛsɛ ɔno nso yɛdi na afahyɛ nti yɛde di saa afahyɛ no hyɛ yɛwura ɔpono so sɛ atu animuonyam You know what fine for Father. ɛnyina mu yɛ ɛwɔ kwan a woduru car station hɔ nom a Kokofu ɔnyɛ mehunu sɛ ɛberɛ sɛ na ne maame na ɔnyem ɔbɛsena kɔ ne papa hɔ no oduru a na ohunu sɛ ne ho twetwe no nti ɔkɔbɔ nsuo bi wɔ hɔ ɔkɔɔ hɔ kɔtoo no sɛ ɔma no ɛwɔ asomdwe mu na ɔkɔduru fie no ɔwɔ asomdwe mu a ɔma no yɛ kane akokɔ bi ɛfrɛ no asɛnsɛ asɛnsɛ nti ofiri hɔ no na ɔkɔɔ a n'anim a afei na ɔkɔtoo sɛ na ɔgyene ho a ɛnyɛ yie nti na ɛhɔ nso payɛ wura bidi ɔsɔfo ma wɔ mu ɔtwe ne mu na yɛsɛ mmeranteɛ mmiɛnsa bi kɔtoo no ɔwɔ hɔ na ɔmfaa no ɛne ɔmo akɔ ahayɔ na ɛba nti ɔmo faa no ne kɔ kuro no a yɛfrɛ hɔ anyinam no ɛhɔ nom na ɔkɔwoo yɛwura ɔsɛ odi kaa no ɛnnɛm a ɛfiri sɛ ɔto bɛrima ɔfea kwasi ɔtɔ so mmienu ɔbaeɛ na ɔse sɛ yɛwɔ biribi te sɛ yɛ a ɛsɛ yɛyɛ biribi a ɛbɛhyɛ animuonyam daa san sɛ Yesu Kristo baabi a n'awoɔ no ɛkɔsiiɛ no afe bi adura na yɛkɔ hɔ nti sɛ yɛn nso yɛwɔ biribi te saa na asantefoɔ yɛba hɔ no a na sɛ yɛyɛ baabi a yɛ nsahwɛ a amanfoɔ ba abɛhwɛ bea a yɛwɔ wɔ sɛ wɔde afahyɛ Today, you know, the aya was something, and I saw yeah, I'm from the hand there was something. ɛda so awɔ hɔ a amanfoɔ ɛkɔ nsahwɛ kɔhwɛ baabi a ɛwɔ no ɔdane a ɔmaame tena mu nyinaa ɛwɔ hɔ sisi ayɛ amoɔ kase What that is, that's ugly. Something so to be can man, not daabi na ofiri ne kunu hɔ ɛbɛsena kɔ ne papa hɔ wɔ esiase esiase no wɔ saa akwa no ara so ɛkyerɛ sɛ ka ofiri hɔ nom a anyina mu a na wɔkɔ kuro baako yɛfrɛ hɔ nkyekyɛm na wɔkɔ ne papa kurom esiase wɔanu na ɔwɔ kɔ isn't it no ɔwɔ kra no wɔni no so ɛboa yɛ ma ɔwɔ saa ne teɛ ebi si na afɔhyɛ no di a nneɛma bɛyɛ bi saa na wɔyɛ ɛkae saa yɛdi saa afahyɛ no a yɛfiri ha sɛ yɛfiri ase a yɛbɛfiri ase ayɛ nsiesie wɔ kuro yi mu ɛkwaa no so na yɛakɔ nanteɛ yɛfiri hɔ yɛyɛ no biribi ada biara yɛyɛ baako na ada a yɛbɛdi nkɔmpɔnsoɔ paa no ɛna anadwo no yɛyɛ kernel night yɛsɔ kernel to kuro yi mu
ma obi ehunu sɛ de ɛkɔduro nie de adeɛ kye a na afei yɛwura no aba wɔ no ama koraa ɔma obi bɛsi n'anan na nananom nyinaa foro ɛyɛ apakan na yɛakɔ enyim hɔ na akeame yɛ amanneɛ baabi a maame no duri a ɔkɔto nsuo no yɛkɔyɛ amanneɛ hɔ de n'akokɔ no akɔma no na baabi a ɔwɔtwe no mu nso na yɛkɔyɛ ɛhɔ nso amanneɛ ɛfiri hɔ a na yɛakɔ baabi a ɔwoo no no nso na yɛakɔhwɛ hɔ nti ɔno ara baabi de a ɔbɛkɔ ɛdi ne yɛfrɛ baabi nyinaa sɛ ɛyɛ ase ɔno yɛ ɔno ara baabi de a ɔbɛkɔ na sɛ ɔno ara mɛbi di a obiara ntumi nkɔ hɔ sɛ hɔ de ɛnyina mu hɔ na ɔbea ɔkyee ɔwoo no wieɛ no a ɔno ne ba a ɛdan a ɔte mu ɔde ne maame ne bɛtena mu ne deɛ ɛso a ɛsi ɛnɛ wofa so wɔkɔ a wɔkɔ akɔtɔ sɛ ɛdan so ɔkɔtɔ nso wɔ nyina mu ɛnyina mu hɔ a yɛsiesie dan no yɛ wɔ hɔ a amanfoɔ ba bɛhwɛ yɛsiesie dan no wɔ hɔ a amanfoɔ ba bɛhwɛ wobɛkɔ wohunu sɛ biribi te sɛ nea wohunu no wobaatae na ne ba da no so nti wɔkɔ akɔhwɛ na wɔkɔ akɔtɔ physical sɛ yie ɛne Kokofu wɔ abakɔsɛm paa ɛwɔ Asante nopa Kokofu deɛ ɛwɔ abakɔsɛm san sɛ nana wɔ sɛ atu a odi kaa no ɔno ara so wɔ he ɔgyina Asante na odi kaa wɔakyi Asanteman nti na ne biribia ɛnsɛ sɛ yera sɛ ɛyɛ ɛnkae dum ma obiara hunu sɛ yɛwɔ ɔhene bi a ɔfiri ase de Asante kyerɛ Asanteman na aha na ɛwoo no na ne ho abakɔsɛm sei na teɛ saa beaeɛ hɔ nsuo no a ɔkɔkɔto hɔ yɛ sɛ nsuo nkwa maame wo a ɔkaa na Asante ne maame kaa sɛ yɛfrɛ nsuo no sɛ kakaawerɛ ɛbɛsi ne nyina ɛda hɔ ɛda hɔ seesei ayɛ a nkasɛ nsuo no nneɛma bia bi a sɛ ɛnam sɛ boa yɛnti yɛnkɔ nkɔyɛ wɔ hɔ anaa ɛhɔ ayɛ amanneɛ saa ɛhɔ no koraa ɛrekɔ no nantwie nkɔ hɔ nti nantwie nkɔ hɔ nom a ɛno sɛ ɔsaa n'akyi san sɛ ayefoɔ ɔmo akyirideɛ ne nantwie wodie na ɔno nantwie ɔbɛdi hwɛ Kokofu akonnwa ɛna afei Asante akonnwa kɛseɛ ɛdeɛ na ɛka wo kurom te sɛ Asante akonnwa ɛwɔ nkitaho kɛseɛ paa bi ne deɛ ɛka kyerɛ Asante akonnwa deɛ sɛ woyi Asante hene a ɛno ano no wɔno ara nso ne nkyini ha yi ɛkyerɛ sɛ abusua korɔ no ara na ɛfiri ha sɛ ɛkɔgyee saa ɔmo nyinaa yɛ abusua baako Kokofu yɛ ɔyɔkɔ a Kokofu yɛ ɔyɔkɔ ɛba Asanteman hyia kɔ a Kokofu ɛwɔ fan fa wɔwɔ nifa a wɔfa fa Kokofu rapin bɛkwae ɔmo nyinaa te ɛsɛ so ne Asante hene net ɛyɛ abusua ɔyɔkɔ abusua abusua Kokofu man no efiri fa kɔfɛ efiri fa ɔdarɔ ma ɛno deɛ meka sɛ mede m'ano ɛka ɛyi san sɛ ɛberɛ a wɔn kɔɔ sa no na Asante hene kyekyɛ asase nti obiara wɔ deɛ ɔde Kokofu ne amoafo wɔsaa ne fɔmena adi hyia akɔsi pra mu na fa pra no afa Asante akyem abɛfa Asante akyem ɛde aba ɛno so nti wɔno kora wɔsaa bɔ tra kora kɔ nsuo no agya ɛyɛ Asante akyem hɔ no ɛwɔ nsase wɔ hɔ asase deɛ ɔwɔ bi ɛkwan do Asante kɔɔyɛ